nipa no, nipa no a ɔyɛɛ supervision me yɛde contract no maa no, bɛyi ano a, ɔse me deɛ meyare meda hɔ, da a mepɛ me ho tɔ me a mɛba. Enti Ken Ofori-Atta bɛkɔ akɔtena aburokyire tam ɔpɛ no ɛna ɔbɛba anaa sɛ sɛn? Hwɛ some of the cases no wahu, sɛ yɛnim sɛ ɛbɛkɔ ASP hɔ na ɛbɛyɛ kafre katwo kafre katwo because me OSP office no ankasa me from day one I'm one person I don't, I don't even support it. Mate da bi du wɔbaeɛ petere petere zam kisi agya ben wɔte wei wɔbrɛ. Wabrɛ fiti Akufo Addo time saa sisi a na asɛ wanya ahoɔden kakra na ne vim aba because ora ɛyɛ adwuma nti wɔsusu sɛ ɛsɛ deɛ ahoɔden aba ɛna wahyɛ aseɛ na wɔpɛ so wɔyɛ adwuma. Boss, Yes. mesrɛ wo, yɛafrɛ me sɛ me old man no asan aka ne ho bio, nti nka mesrɛ kwan kakra na. Again, I'm sorry, not this time. Frɛ AM Home Care and Nursing Home na wɔmmɛhwɛ awofoɔ ma wo no nya kwan yɛ w'adwuma. Wɔyɛ home care and nursing services, elderly day care, medication management, dementia ne Alzheimer care, physiotherapy services, post-surgery care, illness recovery care. Ne nyinaa ne sɛ, wobusuani bi kora na ebi a wakɔ ayaresabea na yɛyi no abɛ fie na wofrɛ AM Home Care and Nursing Home foɔ yi a, 24/7 wɔn mu abɛkɔ akɔkorɔkorɔ no, ɛkwan a wɔbɛfa so a wɔbɛfa no nnuro na wɔn entertain no na wo nso anya kwan wɔ adwuma. Ɛneɛ AM Home Care and Nursing Home, saa bi na mepɛ yi. Wobɛtumi korɔkorɔ busuafoɔ koraa kyerɛ wɔn mu. Ɔmo wɔ hefa? AM Home Care and Nursing Home ɛwɔ Fankɔ, Accra, Nsawam Road. Frɛ wɔn 0540 344 837 anaa 0207 859995. Boss, wei deɛ meda wo ase paa, woate me berɛ so. AM Home Care and Nursing Home. Comfort, compassion, and caring home. Abusuamu wakɔ aba de ba to magye esu. Mɛsrɛ sɛ ɛnɛ ne deɛ edi kan wo ne me edi ahyia, wobɛ subscribe ama page no, afei wɔmi adɔma no so saa no, upload bi ato mu a, wo nsa ebɛtumi aka. Na abusua, OSP ho nsɛnsɛm na asɛ ɛkame ayɛ sɛ asɛm no atwa asɛ ntwa. Ɛbɛyɛ wɔ ha ɛna OSP ɛba abɔnten ɛbɛyɛ press conference frɛ yɛ sɛ Ken Ofori-Atta a ɔyɛ former finance minister no, ɔde ne ho akawura, wɔhwehwɛ na wɔnhu no. Ɛno nti wɔ declare no wanted sɛ obi a ɔbɛhu no biara ɛne ɛfa ne brɛ na ogya number to aseɛ kamakama sɛ wohu no afa ne brɛ, fi sɛ Ghana aban ɛrehwehwɛ no, ohia sɛ ɔbɛba na ɔbɛbɛyi nsɛmbisa bi ano. Ɛno kora ma Ghanafoɔ ebufu yɛ kasa sɛ, ah, OSP, wote Ghana ha na yɛkɔɔ so nyinaa wɔ ha, nti no deal bɛn na Ofori-Atta yɛ yɛ a saa time no wɔntumi ankasa ho, anaa aban sesan na wopɛ sɛ woyɛ biribi ɛmi ehu sɛ yɛ wo nso wɔ hɔ ne nyinaa nkamfua no. OSP yɛte ha yi na wasan aba sɛ Ofori-Atta no asɛ wɔma ne date ɔde bɛba, kyerɛ sɛ May mu ɛna wɔbɛba. Nti wanted na wɔde declare no, ɔno asan yi wanted no afiri ne so, nti once wanted, now unwanted. Saa na OSP no bɛ sɛ wɔkyerɛ yɛn na ɛno ɛna yɛatete ɛkyerɛ sɛ Ghana n'asɛ agorɔ wɔ yɛn ani so, asɛ ɔman wei nkwala agorɔ wɔ yɛn ani so a yɛatete ɛkyerɛ sɛ deɛ OSP yɛyɛ no wɔn te n'ase. Nti Ken Ofori-Atta no, beebi a wɔwɔ bia, OSP ne nhwɛ sɛ yɛde ne bɛba Ghana na beebi a Ghana sika n'afa bia no, ɔmmra na ɔmmɛfefa yɛ adeɛ ma. Abusua, mekamfo AM Home Care and Nursing Home de ama wo. Wowɔ nana bi wɔ hɔ, wowɔ maame bi, wowɔ papa bi, wowɔ ɔfa bi a wɔyare anaa wakɔ ayaresabea na ne ho atɔ no, ɛna ayi n'aba fie a ɛwɔ sɛ ɔbɛto ayarehwɛ no so ne nnuro ɛbra no bra no, n'aduane die mu, ne exercise bi a ɛwɔ sɛ ɔyɛ ne nyinaa hia brɛ ne adagye a ɛwɔ sɛ ɔtena ne ho na wohwɛ. Seesei so adagye ni hɔ saa. Ɛno nti wopɛ obi ama no asɔ mu na wayɛ saa adwuma no ama wo, ma wo nso watumi anya kwan akɔ akɔpɛ sika de aba a, AM Home Care and Nursing Home ɛwɔ hɔ sɛ obɛdi saa adwuma no de ama wo. Ebi nso a na wo deɛ no ɛwɔ sɛ wode ne kɔ home bi na adɔktafoɔ ne anɛɛsefoɔ no nya ne ho adagye ne tena ase ɛbɔ nkɔmmɔ gyigyi n'ani a, ne nyinaa AM Home Care and Nursing Home ɛwɔ hɔ sɛ wɔbɛyɛ saa adwuma no nyinaa ɛde ama wo. Wɔn butu Ɔfankɔɔ, Accra, ɛhɔ ɛna wɔn wɔ. Wɔn number ɛna egu screen no ase no, fa na ne wɔn twetwe nkɔmmɔ no, wɔn bɛtumi aboa wo ama wɔatumi ahwɛ wo yarefoɔ no kama ama wɔasom atumi adwo. So waka bi nti ɛnura wei yɛ new document a efiri OSP office ɛbaayɛ. Ɔkan a, nea wɔpɛ so wɔka nyinaa yɛ tiawa sɛ Ken Ofori-Atta, former finance minister, atwerɛ krataa ama no akyerɛ ne da a wɔbɛba. Ɛno nti ɛsɛ wɔyi ne deɛ afiri wanted list no so. Wɔhwɛ anim sɛ saa date no a wa communicate through ne lawyers ɛde ama no, date ne bɛ so no, ɔbɛba. Wama a, wɔbɛsan de n'akɔ akɔto wanted list so. Ɛno a mekae document no nyinaa kɔsi yɛ na deɛ ama anɔpɛ mepɛ sɛ mebisa ho asɛm ne sɛ, ade na akɔ te sɛ mɛda Smith yi firi so. Yɛwia ne abɔ video no na Ghanafoɔ ateɛ na mepɛ sɛ mebisa sɛ den nti na ama akɔyɛ sɛ Ken Ofori-Atta issue no asɛ deɛ yɛ pampa asɛm no asɛ the whole thing, I don't understand o, because wowɛ issues a ɛnɛ yɛgyina so ɛfrɛ ne sɛ wɔmmɛyi ne ho ano a, obiara nim Isabel deal na ɛkɔɔ so wɔ Ghana ha. Saa SML deal no, wonim sɛ procurement koraa PPA ɛka kyerɛ wɔn sɛ company no ɛnqualify sɛ yɛbɛma wɔn contract. Ɛna wɔn kɔtwa wɔn ho dane wɔn ho because na sɛ kane na yɛ SMU sɛsɛn, ɛna wɔn kɔ dane wɔn ho SML ɛbaayɛ. The same company no, wɔn baayɛ, wɔn nso wɔn nqualify no, ɛna wɔn kɔ sisa company no din. Eti time a PPA kura ni bɛba ne ho so no, na under the supervision of Ken Ofori-Atta ne yɛ award contract no ama sika a yɛtua ama wɔn, millions of dollars. Adwuma bɛn na wɔn yɛ? Yɛsi downstream ɛna wɔn nkɔ monitor, ɛna wɔn asɛbi ɔman Ghana sika sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wokɔ baabi a yɛyɛ yɛ fango na baabi a finished product ne wɔ, sɛ ɛbɛyɛ a nkurɔfoɔ mɛka sɛ ebia mi wɔ ebia mi wɔ tank 10, ɛnso na ebia 15 ne nyinaa wɔn bɛ monitor sɛ ɛbɛyɛ sika a wɔsɛ aban nsa ka no ne nsa timi ka. At the end of the day, adwuma bɛn na SML yɛ maa yɛn? Na sika no a wɔn kila mu mpo sɛ wɔn save yɛ no, ɛyɛ sika bɛn ahia? At the end of the day, sika no a yɛtua ma SML no na yɛ ne kwan so anaa? The answer is no, because KPMG report na ɛbaayɛ no, obiara kan bi. Afei koduru baabi wɔn se yɛ terminate contract no koraa, bɛma Ghana ho akyerɛ no. Ɛdeɛn clauses ɛna yɛde wura mu to the extent sɛ deal a yɛkɔ akɔsan a PPA aka kyerɛ yɛn sɛ saa deal no a wɔde ma company no kora, company no nqualify? You see the quantum of issues na ɛda hɔ a ɛwɔ sɛ Ken Ofori-Atta bɛyi ano no, ɛno na wɔsi ɛhwɛ o. Ɛne ɛka a yɛn Ghana yɛabɔ, ɛno na wɔsɛ ehia yɛn. Obi sɛ na ɔyare na ɔyare nti dan ɛnɛ na mebisa me ho sɛ, ah, Victor Selormey a na ɔyɛ deputy finance minister under former late President Rawlings, sɛ na ɔwɔ aburokyerɛ na no ɔhwɛ ne ho yadeɛ bɛboa, ɛne aseɛ yɛn hia no wakɔ so financial loss na den den den, ɛna kyerɛ sɛ ɔno ankasa te aseɛ na ɔde ne ho baayɛ oduru Kotoka Rambo style, ɛne yɛkɔkyee no asɛ yɛakye arm robber. Me deɛ, me nipa biara Ghana sika bɛfa wɔn nsa ase deɛ, bɛ saa nipa no mehu wa me bu fu. Eti Victor Selormey deɛ no, wɔn a no wɔn ani abere a wɔn pɛ so a wɔde yɛ comparison no, ɛsɛ fata se yɛde yɛ comparison because ne nyinaa yɛ Ghana sika. Kwan a yɛfa so a yɛkye Victor Selormey ɛwɔ airport no, asɛ nyɛ ɔno ankasa mpo na ɛtee ne ho ase ɛma nkra sɛ mosɛm sika bi afa me nsa ase wɔ GMPC deal a makɔ akɔyɛ a yɛtua ho sika bɛyɛ sɛ almost $20 million a mmea me de me ho baa me ayɛ nhwɛmu. Ɔno ara na ɛte ase na ɔde ne ho baa yɛ, onye obi na ɛhyɛ no. Yɛka sɛ wɔmmerɛ sika bi afa ne nsa ase no, ɔno ara na ɛde ne ho baa. Ɛnso yɛkye no wɔ Kotoka te sɛdeɛ ataa yi Rambo style, yɛkye na straight ɛna yɛde no kɔto mu. Yɛsate si yɛdi n'asɛm nya no, ɔyare na abusuafoɔ so o, baabi a ne yareɛ no aduru no, nka mo mpene ne yɛmfa no nkɔ aburokyire nkɔgye ayarehwɛ. Yɛsi daabi, yɛsi ka na hia yɛn tete aseɛ ne yɛn prosecute no. Ɛne ɛyɛ deɛ yɛbɛyɛ nyinaa de ne kɔɔ court, ɛ prosecute no, ɛ adansi a ɛbɛda hɔ nyinaa, yɛsi wɔ wia yɛn, causing financial loss to the state. Na no mete sɛ na obi gyina baabi ka na causing financial loss to the state deɛ, ɛnyɛ corruption. Na ɛde adea causing financial loss, ɛde ɛno deɛ ɛnyɛ corruption. Wɔn borɔfo se yaa na yɛde atoto nneɛma so ama nkurɔfoɔ ewia ɔman no. Etu bɛte yɛse corruption ne yɛ aborɔfolize no. Obi kotwa bɔɔdeɛ a ɛwɔ esi obi mfikyire deɛ, ɛso yɛ thief. Ah, ɛno deɛ ɔyɛ thief ba. Ɛba ɔban mu a, ne yɛapɛ borɔfo kakrakaa, misapplication of funds, misappropriation of one one one, ne yɛde corruption ne yɛde ato so. Eti ɛno na ɔnyɛ awi borɔfo akɛseɛ, borɔfo ɛnyɛ yɛ kasaa ɛne yɛde atoto nneɛma so na nkurɔfoɔ bɔ ɔman ne korɔ no, ɛna ɔmo yɛ ɔmo ho yie na ɔman ne brɛ. Ɛyɛ na mebisa mo sɛ, nti yɛn Ghanafoɔ n'ankasa koraa no, deɛ ne yɛhwehwɛ naano wɔn sɛ nnura Gary Nimako ɛsɛ sɛ NPP foɔ consulting na ɛka saa needless press conference na ɔmo kɔ yɛ no ko wɔn ama ɔmo anyɛ because na ɛ premature. Ɛna NPP foɔ da no PRO ama Ken Ofori-Atta, ɔmo mmom na edefend no, ɛna OSP nneɛma a wɔyɛ nyɛ, ɛna ɛfa he kosi ame ɛnyɛ no na ehia me. Me deɛ, ehia me ne sɛ nneɛma a yɛrezi sɛ Ken Ofori-Atta ayɛ no a wɔkɔ so financial loss no, wayɛ anaasɛ wɔnyɛ yɛ, ɛwɔ so ɔbɛyi ano. Victor Selormey, yɛde no kɔto mu ɛwɔ Nsawam, yɛ jail ne 8 years. Eduru baabi ne yɛde oxygen asi no so ɛwɔ Nsawam, emu yɛ aden ne yɛde ne ba Korle Bu, edidi mu ara na ɔde wuyi. Mɛ obi nka sɛ ɛkwan yɛ fa so owu yɛ no yɛ. N'abusuafoɔ se ɛkwan a wɔne no faa so koraa wɔamma ho kwan amma wɔamfa no ankɔ amanɔne ankɔ ankɔpɛ ayarehwɛ no, ɛno koraa mpo yɛ issue a wɔka ho asɛm nnɛ. Na you see, adɛn nti na yɛn yɛntumi mfa yɛn sika no mpɛ proper medical systems na sɛ Ghana panyin bi yare a watena kurom ha agye ayaresa? Wahu, these are questions a wɔse yɛbisa yɛn ho. Ɛkyerɛ sɛ yɛn a yɛyɛ Ghanafoɔ no, health system no a wɔn asisi asi hɔ no, ɛyɛ death trap ma yɛn. Because sɛ Ghana mpanyinfoɔ tumi tam sika kɔ amanɔne kɔgye wɔn ho ayarehwɛ a, adɛn nti na saa systems no wɔn ntumi build bi wɔ ha? Wohwɛ sika a ɛkɔ nkurɔfoɔ bɔtɔm, sika a ɛnam korɔno ne aborɔfolize no corruption so ɛkɔ nkurɔfoɔ account mu a, sɛ saa sika no nyinaa genuinely ɛkɔ ɔman no account mu a, ɛdeɛn na ɛkyerɛ sɛ mfidie a yɛde rekɔyɛ surgery, adeɛ bi a ɛwɔ ɔman bi so ayaresabea no, yɛn yɛntumi mfa bi mma ha? Me ne wo mmienu deɛ, yɛn yareɛ mu yɛ den a, yɛbɛda Korle-Bu, yɛbɛda Ridge, ne Ada 37 ne yɛawu. Meboa? But Ghana obi a ɔbɛnya opportunity kakraa bi akɔ aban ne ho no, yɛse yɛyɛ nipa som asi deɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔ aburokyire kɔgye ne ho ayaresa. Ne wabisa ho sɛ sɛ nipa no ɛnyɛ aban mu na ɔwɔ, ɛna ɛnyɛ sɛ ɔyɛ associated to power anaa ɔwɔ access to certain resources a, ɛnka ɔbɛfiri Ghana sɛ ɔkɔ aburokyire akɔgye ayaresa anaa? Wote hɔ no a worehwɛ me sisi ei, wo a woyɛ party communicator w'ani abere a wodefendi, wo yare a bɛkɔ Korle-Bu. Woyare a, wobɛkɔ kɔmfanɔkye na Otumfoɔ ani abere a ɔpɛ sɛ wɔhwɛ kɔmfanɔkye yie ne nneɛma koraa ba a, ne yɛde tax ato so wɔ port. Ne yɛhwie tax agu so adwembɔne nti, ne yɛhwie aban no ɔno a wɔnyɛ o. Obi ayɛ n'adwene sɛ ɔpɛ sɛ wɔyɛ no, ne yɛde tax ato so. Obi tumi de hospital bed, hospital equipment efiri aburokyire so wɔde bɛkyɛ ɔman Ghana kwa. Equipment ba abɛduru tɔ ɛɛ ɛyi Tema ɛɛ port. Duty nko ara a egu so no, nnipa no tumi san de kɔ ɔman foforɔ so. Yɛnim bebree a wɔde nneɛma aba abɛdu ɛyɛ Tema port. Ɔhwɛ tax a egu so a, wɔntumi ntua na wabɔ ne return, bi a na ɔde akɔfa Togo, na ɔde akɔkyɛ ɔman no kwa. Yɛn yɛ health system no, yɛn Ghanafoɔ deɛ yɛkɔ hɔ a yɛ ɛyɛ yie, but Ghana mpanyinfoɔ kɔ hɔ a ɛnyɛ yie. Wahu Ghanafoɔ mom yɛn start nsua nyansa wɔ nneɛma bi ho kakra. Ɛnti ɛnɛ baabi a wobɛfa biara Ken Ofori-Atta da ne topic a yɛ discuss no because wɔte abrokyire so ɔyare, ɔregye ne ho ayarehwɛ. Na ɔbɛyɛ adwuma wɔ Ghana gyee Ghanafoɔ sika guu ne bɔtɔ mu no, ɔtena Ghana sa ne ho yareɛ a yɛkyiri ɔn. Watena Ghana sa ne ho yadeɛ a yɛkyiri. Sɛ ɔyɛɛ Ghana no yie ɛna ɔyɛɛ health systems no yie a, me anka ɔbɛkɔ abrokyire. Aborɔ ne ba yie nti wo ɔmfaa ho, ɔmmu wo sɛ woyɛ nipa. Sɛ wobɛkɔ ridge ne yɛbɛka akyerɛ wo sɛ no bed, wobɛkɔ Kwalebu yɛse no bed. Mmerɛ bi a yɛde sogyani bi tenaa ambulance mu ɛde deɛ a merries go round aa ma papa no kɔwuu wɔ ambulance mu no, ɛdanee topic wɔ Ghana ha. At the end of the day deɛn na ɛsii? Hwee ansi. Still wokɔ Ghana ayaresabea bi mu a nkorɔfoɔ da fam, apemfoɔ deda fam. Ghana ase yɛ nyansasɛm koraa wɔ fam do, ɛdeɛn nsɛm hunu no no ɛne yɛ pampa Ken Ofori, who is Ken Ofori-Atta? Wo ka na obi te nkyɛn no wɔyɛ dede. Obi aba abɛhwɛ ɔman ne sika so me yɛse yɛ sika ayera. Bra bɛbu akonta ne yɛnhwɛ sɛ sika no yɛde maa wo sɛ hwɛ so no biribi akɔ yɛ a, wote wote hɔ ɛna me yare, time a mepɛ na mɛba nti ɛsɛ obiara bɔ korɔ no a na ɔde yareɛ abata ne ho. Ɔsɛ mekɔ abrokyire kɔsa me ho yadeɛ na wakɔ tena hɔ time ɔno apɛ na waba eti adɛn na ɛduru obi so deɛ saa nipa no yɛkyee no prosecutuu no ɛma ɔdaa ne yareɛ mu awui ɛduru obi so deɛ saa nipa no ɔyɛ nipa kyɛn obi eti NPP foɔ adane PROs ɛna ɔmo mmom na ɛyɛ PR work de ama Ken Ofori-Atta meanwhile sika no a yɛka ho asɛm no woamu no koraa woannya bi wo nso woadane defender. Ah wada no ho John Mensah ɛna wo na wo defend de beboa enti yɛyɛ yɛn ho sei sɛ ɔman a yɛbɛda akɔ yɛn anim enti ɛnora second document na ɛbaeɛ no nkurɔfoɔ adane no ɛɛ ɛna OSP koraa sɛ wɔn ho deɛ ɔyɛ ɔkɔ back and forth ɔkɔ back and because Ghana systems na ɛda hɔ dada no afei na reset no ka binom o systems no afei na resetting ɛka binom. Enti system no a ɛwɔ hɔ dada no ayɛ system bi a ɛprotɛte akorɔmfoɔ a wɔwɔ aban mu a wɔwɔ access to power. Kɔtwa obi bɔɔdeɛ na fa obi bi aburo, wokɔ ɛyi court a, wonni 3 days koraa ɛbɛ jaili wo. Ɛnso mekasa bi koraa kɔm anibrɛ ɛna ade akɔ wia aburo. Ɛkɔm adibere ɔde atwa obi bɔɔdeɛ. Armed robbers a yɛkye wɔn wɔ kwan mu, wɔn kɔ court, wɔn asɛm nkyɛ. But deɛ ɔde pen, ɔde pen na ɔde 00 aka ho, na watete 00 afiri mu, na ɔde minus bi ahyehyɛ anim, ɔde pen. Wei adeɛ akura bi. Ɛkyɛ tuo. Ɔde pen ɛbɔ aman ne korɔ no a, ne yɛ dɛfɛdɛfɛ asɛm no. Ne yɛ dɛfɛdɛfɛ na ɛyɛ dɛn na company a ɛyi yɛn yɛ Public Procurement Authority ɛka kyerɛ yɛn sɛ they don't even qualify for such a contract, ne yɛde contract ama nipa no, nipa no ɔyɛ supervision mi, yɛde contract ne maa no bɛyi ano a wɔsɛ mi deɛ mi yare mi da hɔ da mepɛ me ho tɔ mi amɛba. Eti Ken Ofori-Atta bɛkɔ akɔtena aburokyire tam wɔpɛ no ɛna ɔbɛba anaasɛ sɛn? Hwɛ, some of the cases no ho sɛ yɛnim sɛ ɛbɛkɔ ASP hɔ na ɛbɛyɛ kafre katwo kafre katwo, because me OSP office na kasa me from day one, I'm one person, I don't even support it. Maate da bi du wɔbaayɛ petere petere zam Kissi Agyebeng wɔte wei wɔ brɛ wabrɛ fiti Akufo-Addo time saa sisi a na asɛ wanya ahoɔden kakra na ne vim aba because ɔra ɛyɛ adwuma nti wɔsusu sɛ deɛ ahoɔden aba ɛna wahyɛ asɛ no wɔpɛ so wɔyɛ adwuma. Some of even the cases no kora no, ɛwɔ sɛ yɛyi firi OSP ne nsɛm na Attorney General take full charge ne yɛ make sure sɛ prosecution no akɔ ntɛm. Ɛnyɛ afɛ deɛ ɛbɛka na OSP akɔ court, yɛsi wei deɛ wowɔ ho kwan, wei woni ho kwan, because at the end of the day, Attorney General ne tumi no emu ketewa bi te sɛ yi ɛne apɔne ne yɛde ama OSP eti ada ne ɛwɔ fu Attorney General si wɔ na afɛ yɛ brɛ. Nti abusua, nsɛm a yɛ sister yɛ atete de to dwa anɔpɛ yi wɔ ne morning show no so ɛna ɛde abɛbɛso mu a mɛsrɛ wo sɛ wobɛgya wo comment wɔ nsɛm yi ase na ehu sɛ ne ewu si gye no. Ghanafoɔ ɛrekyerɛ sɛ OSP no asɛ wɔnim n'adwuma, ɛkame ayɛ sɛ ɔnhu kotokuo mfa koro anhyɛ mu. Ɛno nti nea ɛbɛba biara na wɔyɛ, nea mframa no bɛbɔ n'afa biara na wɔyɛ. Na nkɛnte sa nkɛnte Ghana ha, OSP wote ha bi, Ken Ofori-Atta so te ha bi, Akufo-Addo ne ne nua ɛredi dwuma nyinaa wɔ ha. Wohu nea ɛkɔɔ so, ɛdeɛn na esi yɛ a saa time no wɔntumi ankye no? Afei nso papa no wode nsɛm no ba abɔnten no na lɔyafoɔ kyerɛ wɔ krataa kyerɛ wo sɛ ɔyare, ɔwɔ ha, ɔwɔ ha, ɔwɔ ha. Ɔmo kyerɛw ne kyerɛ kwan, ɛkyerɛw ɔman a ɔwɔ so, kyerɛw hospital ɔbɛkɔ. Nti sɛ OSP wobɛtumi aba abɔnten abɛ declare sɛ Ken Ofori-Atta ayera a wohu ne deɛ, Ghanafoɔ kyerɛ sɛ wankasa adwuma na asɛ wonnim. Nti kɛbɛyɛ koraa saa Special Prosecutor Office no, yɛma mpanin foforɔ a waba yi wɔnhwɛ sɛ saa beaeɛ no koraa obɛgu no, wɔmfa budget bi ankɔ because ɛyɛ kame ayɛ sɛ ɛɛbɔ wɔ man ne ka kɛkɛ. Weinom ne adwenkyerɛ a ɛbaeɛ after sɛ video yi bɛtɔ mmɔnten so a mede abɛbɛso mu. Mɛgye mede sɛ wo nso wowɔ adwenkyerɛ bi a pɛ sɛ wokyerɛ ɛde fa nsɛm yi a ɛrekɔ so yi ho. Ken yɛmfa ne mmra, ɔno ankasa mmra, anaa ne OSP ɛyɛ no mmra kwan so ana wɔnam no? Ma yɛhu no nyinaa ɛwɔ comment section hɔ. Na afei me a subscribe button no so ɛfa ma me, ɛyɛ Too Much GH. Ɛyɛ akae na fa bell ne ka ho saa no, upload ne to mu abɛnya notification no na watumi abɔ so na watie. All the social media handles wokɔ hɔ a ɛyɛ Too Much GH. Ɛyɛ akae sɛ hɔ nso wobɛ like no wahyɛ ama wo nua bi nso ɛnyɛ bi ahwɛ. That good ɛna megye so.